Pakyɛ me ho yɛ paa wadaworoma sɛ wo na womaa me opportunity yi o. Wohu sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ nkurɔfoɔ hu wɔn nim sɛ ɔdɛ yɛ 28 ne 33 ne Evelyn Evelyn Nyame ahyira wo deɛ ɛne ɛnokorɛ deɛ baafɔ no ɛte sɛn mmebi kɔ keka Evelyn ho nsɛm sɛ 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 mo wie ma ma sɔ te aso nka ne ho asɛm biara oh me fire no mmebi wura fi Otumi hanhan n'ani ka asɛm o. Ɛnɛ deɛ ɛnɛ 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 yɛ yi. Ɔtwerɛ adeɛ Coronation. ɔtwerɛ adeɛ to Ɛnɛ yɛ coronation. ɔtwerɛ adeɛ to ne social media Na handle. hwan na ne ne nkɔ Ɛna Ghana mo ha? nso kɔfa bɛka bi. Ne ba hwan na ano nana Ɛnyini sɛ Kwame. wa wotwerɛ adeɛ to hɔ na Nana ɛka Kwame wie a nana na nana ɛsɛ Kwame. ha. Kia mpata nana Kwame ɔda mu ha. Ah, Nana Kwame Dankwa. Ne yɛde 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 hari dwan ne yɛ. Ɛyi nipa bɛɛ kura ni a. Oh, sometimes sɛ metie no a na afei me meyɛ course bisa sɛ ah. Saa na asɛm no teɛ. Adeɛ wei na nyɛ no. Bɔdo ɔno no ɔwɔ boys o. Oh, ne boys no bi wɔ ha ya na they get it wrong. Most of them. Dabi dabi wonim ɛyɛ ne nyinaa yɛ correct na deɛ teɛ ne sɛ ebi wɔ ha na boys no de aba awie no na na wa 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 brande no oh, okay okay ne boys no ɔmo yɛ adwuma okay sɛsi ɛsɛ wɔ biribi o nyɛ sɛ ntɛm na wo pa akɔyɛ wɔ adeɛ a kama ne release stories bɛyɛ tu bi. Me kɔ lectures I am here to do one thing. Okay okay yɛ kyɛ bi. Me supporters deɛ in fact ma me nsɔre ɛma. Wow wow. Mi hu bi da. Emu dɛn na asɔre Sɛ ma wɔn no? me Supporters no. Kumasi Asante Wɔn a wɔn kakra na wɔn ba yɛn na asɛ bebrebe ne Wɔn nyinaa. nyinaa. Na Whatever. wɔn ama ɛdɛ na wasɔre ama Ah, wɔn. wasɔre. Mesɔre Ɛnyɛ ma wosɔre. wɔn. Sisie na ɔde sɔre wo dea. Ɛyɛ nwanwa Wasɔre. sɛ me deɛ yɛ ana ne ho koraa yɛ me nwanwa. Wasɔre. Ɛna anɔpa yi baabi a supporter biara hwɛ me biara no yɛbɔ yɛn mu ase ma mo yɛda mo ase paa support yi for 2 years. Good. It has not been easy. Dabi before 2 years. Ɛna. Me pae sɛ sɛ Mo mo bɛyɛ wonim board sɛ directors. madi akyire Okay. a but yɛn baeɛ deɛ 2 years ni. Nti yɛ yɛ yɛda wɔn ase Nyame nhyira wɔn but ɛkyena yɛ special day. Me koraa deɛ mesrɛ wɔn adeɛ mmienu. Ɛkyena Hazakis bɛbɔ 3 o'clock. Nti kumoo na yɛne kɔ ɛɛ Hearts of Oak yɛde nyaa one goal no. I'm expecting that from 2 p.m. Wɔn nhyɛ hɔ ma wɔn nhyɛ me animuonyam. Ah, nti Azakis match no yɛ three Ɛyɛ o'clock. 3 o'clock. Na yɛwie a yɛde kɔtɔkɔdeɛ no asɔ ano. Na Azakis wɔn ne wɔn na Deɛ ɛbɔ. deɛ yɛne ampem daako a. Ɛɛ kan no ka wɔn na Sɛ wɔn ɔno hyɛ. ɔyɛ Azakis Ɛna sɛ director. ampem daako ahyɛ wɔn mo. Oh, ɛnɛ sɛ nyɛ Ampem hwee. daako ahyɛ wɔn nti no bɛka no wɔn ma yɛn ho sɛ wɔn ahyɛ wɔn nti wɔn ayɛ dɛ deɛ sie sɛ Azakis bɔ ma Azakis nso ɔno obi na ɛbɔ. Bàjɔ bàjɔ Evelyn yɛ tie o. Azakis ɔno obi na ɛbɔ ɔsi Tina, Azakis na ampem daako me na na wɔn last hyɛ yɛn year, bɔ. boss, last year mehyɛ no four good times. Nti obiara Ɔde ɛde aba ɛnwene ho akɔbi. sɛ wobɛt ɔbɛtena hɔ ma da biara wabɔ ne yam Ah, saa. ɛndeɛ ɛndeɛ Suturo ɛno mmienu yɛ kora ni nka hani asɛm na hani. yɛka See o, no. Ɛna yɛn nanu nso match yɛte na bɔ ɛhwɛ yɛn ase. ni deɛ nkɔfo no discipline Hazakis Ɛnyɛ o. hwee. Especially second half no de bɛka sɛ Hazakis ama. Meba akyɛw ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ ɛyɛ football. Ɛyɛ na sɛ kɔtɔkɔ a wagye league yi. Yɛn ti baba yara. King Vesa koraa Wo de fa kyɛn. King Visa koraa to nkyɛn. Ɛɛ Legon Chelsea, Cities ɔmo Chelsea, hyɛ yɛ 3-1. Chelsea. Chelsea yɛte bɔ ase o. Ɛbɛ Yɛn ampem daako yɛte ade de football tɛmɛ ase na o ɔdi nti wɔhwɛ yɛn bi. problem. Ɛno kora deɛ ɔka ne hɔ ne me hwɛ hɔ. Ɛno ano no meda ase. Nti supporters mesrɛ mo. Ade. Moayɛ adeɛ. In fact deɛ moayɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Yɛnim sɛ nsuo tɔ nso honam mu ayɛ den. System no mu ayɛ den. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ covid ne Ukraine ne nkurɔfoɔ yi nneɛma yi a wɔde baeɛ yi ama yɛ yɛ dollar rate no ɛdwane saa. Yɛte mo ase. But ɛkyena deɛ mepɛ sɛ mede hashtag bi to dwa. Hashtag paint Baba Yara red for the last time na yɛnhu sɛ adwuma no yɛne mo na ɛyɛ. Yɛrehwɛ deɛ ɛbɛ ɛbɛ hyɛ aseɛ na yɛahu Africa no sɛdeɛ ɛbɛkɔ sɛ mpanyinfoɔ tena ase na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ wie a. Nti anɔpa yi deɛ m'asɛm yɛ tiawa, menkɔ lectures but I feel sɛ I have to come and talk to my supporters. I love them, they love me. Wɔn nim sɛ meyɛ deɛ meyɛ because wɔn a. Wɔn nim sɛ I have dedicated my time to support the management because of supporters. Me meyɛ born into Kɔtɔkɔ. Me nyini bɛhuu sɛ me nana ayɛ chairman wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Nana Kwaku Nsia Asare Ayerɛ na ɔyɛ asafohene. Me bɛhuiɛ sɛ Kɔtɔkɔ nneɛma nyinaa ne nneɛma nketenkete nketenkete bi wɔ wɔ yɛ fie a because ɛhɔ na ɛnom bɛ wɔn da. Opoku Nti bɛka akyerɛ wo, Kennedy, George Kennedy bɛka akyerɛ wo. Nti we were born into it. Ɛyɛ yɛ agyapadeɛ, yɛsom Asanteman nti ɛkyena deɛ yɛn supporters mmɛsom Asanteman for the last time for the season. Na yɛnhu sɛ yɛn Wawia na nyinaa mesoma yɛ busa me deɛ baako. Pacho bisa me but mmisa me biribi a mentumi. O dabi sɛ sɛ adeɛ baako a ɛwɔ question ho ne sɛ. You have the right to answer okay. or not. Okay. Na mebusa sɛ ebi a board no wɔ nhyehyɛeɛ bi anaa anaasɛ afei na mo dwa anaasɛ nyɛ wo na ɛwɔ sɛ ɔde to dwa. Ɛnyɛ me na ɛwɔ sɛ metu mede to dwa nti. Biribi wɔ hɔ. I don't want to comment about it. Wo deɛ ɔne me kasa wie a frɛ Mr. Gyamfi Boakye. Wohu sɛ he is always willing to talk. Menkaa sɛ kyerɛkyerɛ deɛ ɛwɔ hɔ but biribi wɔ hɔ. Oh I I can't say for now. Ɛnna mpɛ sɛ mefa no sɛ biribiara nni hɔ. Ebetumi ayɛ surprise nti Oh no. okay na ɛsɛ Oh sɛ biribi wɔ hɔ. eh, already yɛde nneɛma atoto kwan mu a brother Sami mu nyinaa bɛba. Okay. Eish ɔɔba. Ah ɔno nso ka ho. Ɔɔba. Oh okay. Ɔɔba. Kyɛ sɛ kyena no ho Ɔde ne ɛyɛ ho ɛyɛ abɛgye mu. packed. Ee Sami. Sami de ne ho agye mu. Ɛyɛ na sɛ ɔyɛ kotoko. My God. Ɛyɛ packed. for tomorrow. Okay. Eti me deɛ ɛyɛ me dɛ ne Kwame Eugene a me hu no. Kwame Eugene me pɛ n'asɛm. Me ho me pɛ Presby hymn eh, Presby hymns. Yesu megye fo ne wo. But sɛ me yi ɛno firi hɔ a, nnipa tu pɛ na me ti me tie wɔn nnwom tena ase. Etie yie Kofi Kinata ɛne Kwame Eugene. Me se ka me di me 48 birthday paa na nka obi tumi arrange ama Kofi Kinata abɔ nnwom ama me a. Nka no ara Time no. anka menim deɛ mɛyɛ. Okay. Nnipa tu yi nti no kyena me opportunity a mɛhu de anya Kwame Eugene asɔ ne mu sɛ bra me feeli wo wate. Ɛno na ɛyɛ me dɛ. Oh wow. Na me akyira mɛpɛ sɛ me ne eh, Porcupine Tertiary ɔmo area hɔ no I just want to sit there because ɔmo ayɛ adeɛ. Big Joe mesrɛ awia tu no fa Big Joe na tertiary abɔ ne foɔ din no. ayi. Fa tertiary foɔ no Fa mbra. bɛ support Hazakes ladies ɛma me. Okay. Bɛ support Doris Ɛyɛ kyena deɛ Kwadwo a. wo bɔ two in one o. Bɛ kyena me bɔ two in one me frɛ Kumasi Wo yɛ girls foɔ CEO of Hazakes nyinaa ladies sɛ and a board member Doris of Asante. Kwadwo a ɛɛba, Sussex Ameyaa ɛɛba, Laurentia ɔmo nyinaa kɔ Kumasi girls na ɔmo Okay. nyinaa bɔ Afia Kobi. Okay. Nti Afia Kobi foɔ nyinaa ne Kumasi girls nyinaa wɔn baabi a Sussex ɛne Doris ɔmo akɔdu. Ɛkyena wɔ sɛ yɛ mma wɔn so nti kumoo no Doris nso yɛ kotokoni. Good. Yɛhyɛɛ Medeama wieɛ ara na ɔde too hɔ sɛ yɛagye league no awie nti ɛkyena kumoo. Ɛkyena deɛ baba yara woamma ntɛm koraa wonya baabi ntena. Wow. Kɔtɔkɔ supporters I salute you this man. I love them and I know sɛ ɔmo nso dɔ me. Medɔ kɔtɔkɔ o. Meyi me nyame na meyi me kuna. Kɔtɔkɔ is next. Good. Me me worship kɔtɔkɔ I serve kɔtɔkɔ. Okay. Nti ɛkyena mo mmra ne yɛn nyinaa yɛn nso. Evelyn Nsia Asare, Evelyn yɛ board member, ɔsan yɛ CEO of Azakes Ladies. Nti kyena Na deɛ. na yɛ a wonka sɛ wo na atetee me. Dabi Evelyn, na Ɛyɛ me nua atɛn. baa ne ho. O tetee Ɛɛ me. yɛyɛ adwuma bom. Ɛna ɛna wo yere nso ne me because me ne wo yere deɛ. Ɛna bɛɛ sɛ ɔtie o. Auntie Ɔtie o, Joyce, thank ɔtie you o. so much. Meda Evelyn, wo ase yɛda na ase pii menhyira. na Me ɛkyena nso meda yɛbɛba. ase paa. Me mama me se challenge ne sɛ wode at least ɔmo mɛ 20,000. Ɛno ano. At least 20,000. Nti hashtag 20,000 yes, for ɛnyɛ tomorrow. bad. Hashtag 20,000. Minim sɛ by one, ɔmo sɛ by 1 o'clock na nneɛma Na asate nneɛma hɔ. ahyɛ aseɛ nti Ɛhɛn, no. na Oh, yɛbɛhwɛ. artist na arrangement na mepɛ ahwɛ mepɛ obi a ɔbɛ sɛ kumo no because bebree no kumo wɔ fans. Paa. Ɛna nso me wɔfa ne paa Thomas. Okay. Me ne ne kasa anora. Okay. Ɔsɛ Kwasi Ada no papa no abedu ɔne ne yere nyinaa ɔne ne wife ɛna ɛba. Kwame Eugene squad ne ba. Ei, na kyerɛ sɛ wei nyinaa mmaa ɛba firi wanka nka ho. Mmaa ɛba firi. Ba wɔn sɛ VIP hɔ deɛ. Ɛno Wopɛ sɛ deɛ gye ɔbaa bɛ sɛ sɛ ɔbaa sɛ obi bɛ bɛrima ɔba. no ɛtɔ a na kya Ah, nti ɔde other waba. places in there mmaa no bɛtumi akɔ Mmaa no free. bɛtumi Oh, afei na nkyerɛ mu. Wohu sɛ But mmaa VIP hɔ mmaa deɛ. Nyankopɔn hyɛ da bɔɔ yɛn yi o but asɛ yɛduru baabi a yɛnhu yɛn ho so Ah, hwɛ. We yɛ are ana- good managers. We are ɛyɛ ana- special. ɛyɛ ana mo We mmɔ are mo nneɛma unique. ho ban yie asɛ. Oh, Ɛyɛ ana sɛ ɛduru baabi a. ɔduru baabi a sɛ fire Na mo sɛ na. ɔbaa bi pɛ sɛ ɔde bɛrima ba yi. Oh, sɛ nea obetumi de n'aba na Ɔbaa wotua ma ntumi ba bɛrima. bɛrima ma. Wode Ei, nya abotire. bɛrima ne bi tua na wɔ Nti ba wobɛtua. Bɛrima no deɛ ɔno no ɔnni. Ɛnyɛ free ma mɛrima. Ee, wo deɛ wo controversial man. Oh, oduru baabi a yɛ na woyɛ ma. Ɛlɛ, yɛda ase, o lecture ne twɛn o. Woyɛ adeɛ still ɔkɔ school. Ɔmo sɛ baabi a yɛwɔ yi adekyerɛ yi deɛ woantoatoa so a. Ɛyɛ, ɛyɛ. Ɛno Wayɛ yɛ adeɛ. maa me assignment bi meyɛ saa na mesɛ ei na saa doctor yɛ yɛ yi deɛ na obi ayɛ doctor saa. ɛnyɛ Thank you easy. very much. Ɔbɛkɔ support ampem dako a. Ɛda ase, akɔ, o de ɔpɛ kura akɔ. O ba akɔ support. Ɛhɛ, na afɔ akɔ ɛpɛ deɛ wɔ ha. Oh.